Nti wasane mani mu bia mu na mom ade abakopo bi wasase we so a o ma na nje aye da o be hu ne sa ya tore din wa hefa osoro don't care what do what you know 10 times a chema wo so le kura hu so o ma so le mpona akotito dia ebam obusuafo yedru saye birim ni bebe sayankasa last month ya ko be kwai na prayer tower ni ba ko mu ko prayer tower mu bo mpa ya mu ko da no se ade ero ade kire no ani se hu se soja ni a ohun se wa ye adwuma ache na ne hu nyina atete na wo pie free nso aso be gina ho no akonya be si ho no otanase otanase oye ne nsase na be ma fofora be gina na lim asem o ka che ne se ebre na duru nti saako na omane pie ase nkrante odana ni se wo kwese na nipa ba akopɛ no wadane bebree to mo sha se wo kum nipa me beduru ha na abrante ba akoso wa ha ya ono so ye 3 days dry fasting ade eruade yi kire no eno de na ye bo ase kuro yi nko a se honhom na opie ne se kuro we mu man se ne ba ha no abosom ni moja enkrom ye innocent moja o mahwie agunti kuro ni dano mi mu na enimu nipa be di papa oma yeso mu si nkra wo durom oma ye gibie ni mu no so twa moja ahodo kuma penfo saa moja ni na da so otiem e bia wona na bi eka ho ebi no de hwe wo nto da so ne saa ho no wa apam age se Kristo Yesu mu na bitumi ade ho nti sa uti Yesu din a bra emfa ni agro na emfa wa bra bon to chacha ye bompa ya bobi o tanase ya 31st night na kwa sole bede wa bra bo ayi enyeyi ena ye wu achi adrabo foforo bi so sawo awo 2 Timothy me ba cha obi am pay attention asema me be ka kire owi eye wiase wie ye ho asem na me be ka kire o I quite remember 3 years ago na me preach wa ha na nsana me ko tie me message na me tie ye se me ka o se Ghana na na Akufo Addo ba be ye president ama ne vice aba ye kremoni na ebe ko animu a Ghana at the long last kremoni na be ba be di enso yes na eye prophecy nyesa eye normal thing kremoni ba be di Ghana so afi enkura atwa ye ho ahie nyina Ghana aman ni nyina ono didi so nyina enye Kristofo persecution be start ye free ho na edinumu amu na ye keka ko sesesesi mu ano na kwan a sesesesi be fa so agility a Kristofo ebe wura ho yehiem ani tribulation a started gradual process na sa process no ana this year me bo mpae message am nya esa me mfamre 31st night no to pay attention to a very short e kwan a ebe fa so abani enkom sha Yesu sha fa wiase wie ye ho ni nyina afofela ma akamu be esa nan asa mienu pe a etwase ebebem na echidifo na ba ye so be kan mu ani bi e ma Awurade honhom so fa wo mu hye bi ana John a o twato wadifo ni nyina mu wutwato ono so ya maano edi ye nsem ono so mfama ye wo wiase wiye eniema eba de ebeba ene de aba onka ho asem ansa no owu de de ne koto Patmos Island ye de to esi anwan chi no ama o hye enso na Awurade ebra opeso o de fa ne nu nti wawu wow hallelujah ko si se o timi tworo sa anwo ni nyina wiye ansa na woko na Satan is very clever wo hunu se wiase ni nyina tumi bonsam akogina ade ba ko peso
na saa deɛ no na nipa nyinaa ni di akyire obi aforo saa deɛ na meka ho asɛm ɛno na de sɛ yɛde nyansa ama no obi wɔ saa de ne bi a ewiasefoɔ bu ne sɛ wɔn na yɛ nyansafoɔ saa deɛ na meka ho asɛm no so obi wɔ abusua mu a wɔn na yɛ abusua panyin saa deɛ na meka ho asɛm obi wɔ asɔre mu a about 90% of so many churches odi ɔno na ɔmo na yɛ asɔre mpanimfoɔ saa deɛ na meka ho asɛm no ɛnɛ etimi tɔ adeɛ bi wɔ wiase including police and soldiers ɛtɔtɔ doctors to nipa hallelujah praise the Lord enti yɛde adimonyam ne ahoɔden nyinaa ma saa adeɛ no ɛna nipa nyinaa dwen ne yɛn ni akɔdi saa adeɛ n'akyi na ɛkwan yɛ bɛfa so ni ɛyɛ nkɔmhyɛ a bible hyɛ to hɔ ɛdi nsɛm ɛka ne deɛ matthew ka ne deɛ timothy ka ne deɛ peter ka ne deɛ john ka ne deɛ dada yɛhwɛ john ɛne timothy deɛ no hallelujah praise the Lord na wote yɛ a na wɔyɛ very careful sɛ wɔyɛ wɔadwene sɛ wobɛsom awurade a ɛnɛ sɛ ɛni twam na mɔpa cars bebree gu a ɔmo kɔ ayɛ a moma ne nya mɔwa sɛ tɔ da yɛbɔ nsɔle ne bi ne nipa ne bi din to be honest with you nti woyɛ soɔ sɛ ndɛ ɔmo kɔ asantema abɔfoɔ kum kyaakya obi nim ɔmo nyinaa nti ɛyɛ adwene nsakyere nti na ɔmo kɔ hello sɛ ɔmo kɔ pɛ adwene nsakyera nyɛ nokorɛ ɛkɔben yɛn ho agye nkɔmhyɛ nyɛ nokorɛ nti agya di kankan 2 Timothy chapter 3 verse 12 mami ansa na maba maasɛm so 3 verse 12 na wɔn a wɔpɛ sɛ wɔde nyamesom patra ase Kristo Yesu di kanfo wɔ etu ti no obi a wɔpɛ sɛ wɔde nyamesom wɔde nyamesom a ɛyɛ deɛ ɛyɛ papa na ɛsɛ wɔ nyamesom a ɛyɛ papa yes ɛne wɔ nyamesom a ɛyɛ papa enti mu a wɔpɛ sɛ wɔde nyamesom a ɛyɛ papa ɛtena ase ne deɛ Kristo Yesu mu no ɛwɔ Kristo Yesu mu no wɔbɛtan wɔn yɛbɛtan no yɛbɛtan no ɛnyɛ adeɛ sɛ wobɛnya asomdwie nso so afei yɛnkɔ 2 Timothy chapter 3 verse 1 amanehunu berɛ na wɔyɛ sɛ obi a na wobaa 31st night 2018 ɛde kɔ 19 mu no huni yɛ sɛ ɛnɛ bi di akyire ba ɛna mebɛka ho asɛm ato no ɛberɛ a ɛmu ɔden ɛbɛba ebisɛ nipa bɛyɛ na aba nyɛ afei na ɛbɛba aba na sɛ saa bere mu ɔde ne nya bɛwie a nipa nyinaa bɛsa asɛ sɛ ɔpɛ wɔn ho nipa bɛyɛ ahompɛfoɔ nti nnɛ wosɔre ahomakye fɔ na trɔtrɔ ɔne ne mate driver ɔma state ɔkɔ taafo pompo so kɛnɛ tia kumase ɛyɛ deɛ baadeɛ a sika money ti asɛm ne yɛ mmaa ne bi sɔre ahomakye yɛasɔre ba baako ɔmo se ɔmo kɔyi bɔɔdeɛ ɛwɔ gɔɔso ɔmo kɔ kaa kɔka ɔmo nyinaa butu yi na maame no nadamfo baako ka ho ɔkɔwu yi ɔmo sɔre ahomakye tuu ne kɔyi bɔɔdeɛ ɛbatɔ ɛyɛ deɛ a sika deɛ wɔlɔɔdu ti maka anadu nyinaa wɔnam twi kaa kakra ɛde kɔyɛ deɛ baadeɛ a sika deɛ wɔtu ntɔ sika afiri Kumasi kɔ Waka so sika unu tamali enu bɔliga enu bɔko enu bɔta so kora no ɛnyɛ kwan ketewa 24 hours journey because of money nti wɔsi emiri mu ɔden ɛbɛba sɛsɛ buasefoɔ ebi edwane ɛkɔ Kenya ase ebi kɔ wareware ebi etwam ɛkɔ nkran ebi kɔ Tema enipa biafra wɔ asase so because of what money edwuma obi ɛpɛ edwuma because ahokyere aba te wɔsi bere ne kɔ wia nipa nyinaa bɛyɛ ahompɛfoɔ obi ɛpɛ ne ho obi ɛbɔ mɔden sɛ obetumi anya asase bi a ɔno so besi ne 2 rooms bi ne 3 rooms ɔso ne ma atena so obi ɛbɔ mɔden sɛ sɛsi akora Ghana obi anya aka mpo utuka
from Obuasi and Machifua, which made the traffic so 1 hour, 2 hours. Who say ba and ball 4 ewo Kumasi and Yumra and also this 2 hours. Any pack a clear being posted a work on you. Yeah. But you say, oh, be a baby. See, you are calm, you be to a fine. This all packing with them now. What in the one who will be in what tomb? Sanato. And the Obia Ika says, they say, Nima Maya Day, a Kufuado, Kofo, Monday, Yadi Wanso, Yadi free, Agokrabonye, Usube to my shed. I do why no no. I do why. Yes. And you're turning at the bar, and you saw Kofo. Your friend gentle attack. Yeah. Kofo Betanaso, and you're the Kufu, and I'm Yini see. And I'm more for Ataba on quite the end of the cancan. A dear who do want it to a tamas. You did. I know Sana with the Kumpa pay. Oh. And I'm with the Abrante by a young guy, a metanaso, on a crowded year, more than the Yancha, Dumso, say ya mama. More than a son of the Yamama sea from Namupeja and so for what I say, attentive for Crow who can get it here. And I'm Peja take ABC so. Within a short time, you must have Ofoka. Also, it's an idea. Now, some of make out to them on a bush for a real primuna into a say, and you pay in Aya be a panel serious. Yes. Including churches, because and they say, and self sending a video, Binaja, son. Have a power baby when you do, and I saw you do the Pabutua Ukura, preaching, Ekura, a tablet was solid name, said a man, oh, Basolia, Chiwanim is it, Chiwanim. On no pretty broth, Bedu or kind, Chiwanim. Saubano and Nimia, we make us room or I solid them when you make us room. Our Banu and Nimunya, could Chiwanim. Chiwanim. Now, a nipper very swore, a rather half and this any swan when Chilia Unyaku. It's a chair, it's only a money pa. Nick Chap, Mamma, whatever I would have. And no, It was a Chiwanim. Hallelujah. Praise the Lord. A tiny penny now, I am a near my Honam Adia. Honam Adia. And will pay Ika for it. Everybody from pastors to church members to Yasifo to Muslims and the Koku in some crowd convoy in them. Also, Convoy on social media. Now, Mammy way, convoy grada or buy Jamanfo way, Ninam TV so. No, I roll on in Namakam, the dinner, Chinema dinner, Chisa. Or some woman fan on whom and they need Jamo China on from the ni pati nechi sa TV so ye physical ni ye commandisika na ene de a true point out to the sense Illuminati for nyina ye open alternative so mo say TV ba kwa aboso makotere TV omo ko ba bia India ho no omo kom ni nyina no omo yi no TV ni so omo ye sacrifice enipa omo nyi pro omo na yase okasa wie ye no ana de o interview ni senti say ye bedi mo chia de eni ebenya o sika de mo mfa nya hwe when tuma kan de fufuro bia bi sika de mo mfa nya hwe na me kan tira wo be hu ba bia kakọ enti wo say ebere mu odai abeba ba obi ba kan tira wo say this time so eya wo say Ghana be sa ko back ama ya froka from Boise to Kumasi one city to wadwini Messi. Enti min si biem. Yes. Sɛwurade kura ma kwanya ensi because sɛwurade timi ma wiase go ɛyɛ pɛkyɛ na sɛ baforo kaa wansi bi bia na wɔn ɔsɔle etia n'anum asɛm. Okay. Yes, because ɛyɛ ɔno na ahyɛ community edwasa fɔfɛɛlɛ edwasa bɛm bere mu ɔden bɛba
nti ahokyere a ebe sɔre wɔ wiase no ɛnum ana ɛde ahokyere bɛbaa ma afei enipa agye yɛn ho a ɛnyɛ ana tumi na di wiase so no mo hwɛ adeɛ siesie system bi nam underground ɛɛba provision stores ne stores akɛseɛ wɔ wiase nyinaa Walmart ne ade de wɔn bɛbiebie bi wɔ Ghana ha ne nyinaa wɔn yɛ robot ba saa robot no wɔn yɛ wɔn no otimi tena so ano ɛwɔ operate computer nti wura mu a na wakɔtɔ adeɛ no na wakɔtua ama no wɔn ayɛ baako a wɔn alanche na ɛfa no sɔfia obusa na asɛm sɛ ya ɔgye so na wayi wɔn ho enti wɔn de saa nneɛma ne ba ama afei ɛno na ɛbɛtenatena stores ano ɛna heavy trucks sɛ maaya ATM sɛsie wɔ America ne kunu etwi bi heavy truck ɛwɔ America wɔse aborɔfo no ɛyɛ robot a wɔn se heavy truck no ekum wɔn nkorɔfoɔ dodo nti heavy truck ɛna stores akɛseɛ no so robot na ɛbɛtena ano yɛwɔ ɛnupra robot etimi twi nti wɔn de saa strategy no so ba technology no ɛbɛgye nipa adwuma nyinaa firi wɔn nsam wɔdeɛ so follow me abɛte asɛm na meka na sa wɔn fa saa strategy no nti Walmart a ɛbɛsɛ dan mu ebɛtumi afa nipa 100 no afei yɛbɛfa nipa 2 anaa 3 ɛba saa nipa 100 na aka no wɔn kɔ didi wɔ hɛn wonim sɛ nipa baako yɛ adwuma anaasɛ nipa wɔn nipa baako taxi sɛ ontwi a wohwɛ nipa bɛsɛ 10 because nipa no wɔ yere a ɔma no yere aduane di ɔkɔ asɔre a ɔtɔ correction ɔma ne maame sika ɔma ne ma sika wata sɛ nadamfo bɛnhyia no sere sika enti ɛgyi yɛku yɛ no deɛ ne sii bo ase ɛnyɛ wo nkwa na wɔ mu no because ɛgyi yɛ nipa baako na ɔyɛ adwuma no ebi a ne family ɔhwɛ nipa bɛsɛ 20 ɔtua nkurɔfoɔ ma school fees ti saa one person affecting mpempem enti ɛyɛ strategy ɛyɛ ahombɔne strategy ɛdi ewiase wie ni sese ne bɛba afei mu nsa ne nso adeɛ bi a bɛsɔre a ɛbɛ benefit nipa ɛde asomdwe bɛba no ɔmo sɔre tia saa de no ma kampo na abedi wɔ mu nsɛm ti sɛ wopɛ bi a yɛ sɛ ɔkɔ no mu no mo mmara ma wo enti mo de amomiamfo yɛ ne kura nto fɔm nhwɛ Ghana saa nneɛma no esisi yɛ a banks egugugu no ɛnyɛ normal ti no kura meka ntasɛm ɛna kyerɛ mo saa BKM na ɛhɔ ɛboasefoɔ fa sika kɔdi hɔ munyi mo adwe mfiri so na ɛmma biem ɛnyɛ adeɛ bɛba enti sɛsi a no wɔfa strategy saa occultism sini nyinaa no wɔn de system bi ba ne nipa agitwia wɔn a wɔtiatia wɔn a wɔatoto so no mu gya kɔhyɛm ne yɛ breki ade no ne nipa etwa adwado enti wo de amon start from 2015 besi na bank dodo agu wɔ Ghana na doso say last one we yɛ ba yɛ saa what do you call it men's gold no ɛno sika wo de sika akɔwa yɛ start from 50 million ɛna start 50 million every month bi wɔn bɛ ma 5 million ɛna de 240 kwa every month bi wɔn 24 million enti yɛ wɔn nipa ne bi wɔ wɔn sika 24 billion ebi deɛ 10 billion ebi deɛ 1 billion saa sika ne nyinaa kɔdi wɔ wɔn nsɛm no ɛna yɛ sɛ Ghana aban ne se saa wo to wɔn stop hello wɔn stop adwuma enipa betumi ayɛ no yɛ gye ne nyinaa ma computer na yɛ ate bi ama robot hello sese sa woyɛ ɔbaa na wowie school na wopɛ sɛ yɛbɔ so wotena kurom a gye sɛ ɔfisa no wo da anaa wotua sika woantua a yɛde wobɛkɔ sadaka ɛne sarebu baabi a light ni hɔ hello enti sɛ ɔmonya kwan sisi saa nneɛma ne nyinaa na afei ewiase sese so wiase ne ɛte wɔ no abusuafoɔ bibia yeye bia di sika everything aduane ensuo enfnama edan atade everything ene akra ne a
yɛto twene a sika na yɛato atwene no pampas nti wɔne twe sɛ ɔba no ne yam hwie one day a wawu nti wo kyekyere a ɔto twene yɛn sika na wato atwene no wo ma ntam wɔ ɛna bɛwa ɛna deɛ ba deɛ na wasase so yɛ ne firi then ɛna yɛ ne firi on this earth bibia ni hɔ nti saa tumi no ɛbɛkɔ akɔdi saa nkurɔfoɔ no nyinaa nsam na ɔmo na atena sika no so sɛ nnwuma ahodoɔ a ɛwɔ wiase a ɛyɛ akɛseɛ nyinaa ɛyɛ saa nkurɔfoɔ no nnwuma hwɛ Amerika nipa yɛyi wɔn adi a Trump ɛpam wɔn aba Ghana yɛsi almost 70,000 sɛ 7,000 people yɛ nipa ketewa saa nipa wɔ yi nyinaa ɛnyɛ sɛ ɔde ne sika ɔwɔ hɔ ɔba empty hand ɛna yɛsi ano sɛ wote akura so no maame yɛ adwuma a yɛsi kokurom nti yɛn nsaase ne nyinaa so obi anyɛ n'adwene so ɔbɛdɔ nso ɔsɔre anɔpa ɔpɛntoosi ato odwom mímí ma mi banko dɔ na wo de ɔmo aba nkɔ sukuu nti yɛn nyinaa ebi kɔ sukuu no na asase na da hɔ ti wase mu hu ne yie sɛ ɛna bi ba ɛkyene na no nneɛma mu bɛyɛ dɛn ɛba saa afei wonam ana yɛ ɔsɔ obi bi ayera aka baabi a bɛkɔ akɔhyia ade korɔ baabi a bɛkɔ akɔhu saa ade korɔ nti na nsɔnoma ne te asɔre dɛm a bra ɛna Sunday na meka yɛn sɛ ebeduru point bi a asɔre koraa no asɔre ba ne yɛ baagye sɛ ɔka kyɛn ne sɛ woba a yɛbɛtua wo ka ansa na ɔba because yɛsie nyinaa so adane aborɔfo time is money nti time a ɔwasi for ne sikasɛm ɛne n'adwuma no ɔmfa bi agorɔ nti na ɛnkoraa mpanyimfoɔ obia yɛhye sese ɛnura mi kɔ fɛ na papa panimu baako wasɔre na ne battery so no ɔde kɔsi ne kaa no sɛ awura deɛ ɔno so kɔ dabi o ɔgya no hɔ a yɛkɔtu atɔ ɛgya no pɛ bi a otu soa no atu aba otu soa no atu aba kɔ ɔgya no hɔ a yɛde kɔ hello wo de awa kanokora wonya asase deɛ wɔ fam how many days akyɛ sɛ wonya akwansi wɔ fam ɛda fam wohu bi nkyɛn boys are so asa ɛnyɛ ize o ɛnyɛ ize ɛnyɛma mu ayɛ dɛn na ntwa sɛ yɛne akura Nyankopɔn asɛm no yɛka mu nokora kyerɛ mo sɛ ɛpia kɔ awieyɛ berɛm ɛntɛne nokorɛ ɛntɛne ɛna ɛbɛduru point bi a sɛ wɔn sɛ yɛ nneɛma yɛ tɔn nyina wɔn de nneɛma bi atetatetale ho ya sɛ wɔpɛ sɛ ɔde product biara ba process da wɔn so mfa so a hwɛ sɔfo wɔ epe tv the way yɛ si brɛ yɛ no na radio up to now wɔn sɛ da yɛn mfa ma wo da sɛ wɔn nka yɛn ho yɛn gya wo saa ɔboa akoa bi ɛna fa aseɛ ɔno a eyi ne ho young guy bi a tv yɛtimi wɔn se da ɔfa ne de ato wɔ afa ne de ato wɔ afa ne de ɛnso wogyina hɔ a ne obi akɔgye bi no wɔ ɔba hello nti saa nneɛma wei no nsaase ne nyinaa bɛsɛe sɛsi nsaase na ɛsɛe ba nnuane ne nyinaa bɛsɛe yɛsika ne nyinaa sɛ akɔwe nko a men's gold nko a Ghana fo sika ekura no no a wakampo no sika wakampo no masa ɔmo se Ghana ban na akora ni sɛ sika no to kɔ yegu Bank of Ghana sɛ watena so ɔno a wɔ private jet on a lupre Land Cruisers yɛnkan watena so saa sika no ɛsɛ wɔ hɔ a ne yɛde biribi abɛsɛ dan mo online wei wo ha na obi bededa abra sɛ wo ya de we a wo nya nkrofo sɛ bɛka ho a da bia boso bia strategy ɛsɛ de wo nya adwuma wo to dem so no wayeye enti Satan hu sɛ ya na da bia me ka wo dem mo ya na awade wan
I want the Bible condemn our dear in the Bible. Mama me prove. Oh, I want you in India, why would you mean lack of knowledge? Nimdiana Wuni, and Antina Obre. But 2 million India, they say 100 money. Yes. When you say before to phone a Wagana, no one am a police phone you know. No more do as can watch a bundle, no, what Dania to phone. Dear man. Oh, Quachakika. What the other? And they say 2 million. I could this cancer. They say, me was sick and then you do my crowd. I don't know, me person can be. Say the wind is going to me. Umiaka. Catron say, we need 2 million, win to me. And I do, I can say, and then they say, rich wound is a which my continue song. I call OFM. Obi Crafty, a dominance near you in our Solwa. Yeah. Yeah, all night, next swabba, you pay Jewon, and so didn't you die, say Niska. Every day, Profobusa, this the PR, so from one's uncle, me for the uncle, eh? Hello, me for the uncle, empty a yampa, machines here they call outrage crusade near the Adi. Nancy Yamiko Busabi, side and side, see a high race, 4444, say, any arms, Omukambum 500 million. Almost say before the bar, Omo boy, I know where he's gonna to. Omo Yansasa. No, toy. I come back a friend, I could say, when him saw you good bar. We a good bar, we did a German years or 5 years. Mama can't say, was Papa 5. Was when him saw you good bar. And now point him so would be best out of you, was saying, call anymore. Toyota Highlander, latest one, limited, and the whole. No, what that from any year say, what that from. That form, it's a bushafo. Asama ye can take it serious. No one any that form say 10. Yes. Bra, a hungry man is an angry man on great. A come and you don't want any number. Come there, yeah. Oh, here, I am before the kind. Oh, you need to be a fairy. Don't do what Jamani money boy thing. It's a 10 year as a wounded Sicapre and you must soon to me yet. Because Machine now got 20 years and so Peter Mutaya. Now you am Faka and come baby. Omutam na crusade ya kwa and you may be answering. Not our time so. Who continue and tell us who preach here, or be a radio and your juma. We should have my child person a condom. Or business time to Kim. And she said, "Do point to be said. Some to me a Covana, this is a Musuka machine. Come on, no, we already wanted them. We already wanted them. One time, not television, ni baby, radio, ni baby. They don't know we are saying, no one to drink, and to me now from go preach. When a good, oh. And Tiatani is a woman crazy couple of 20 million. And now we will like me to be about 10 million months. And it be a 10 year position. If you don't have it, you can't do it. Hello? Hi. I'm ranching about one here. And now some part of make out of Monfa. Now you drove everyone. Say, you're betting is simple. Or Brian, you're betting is simple. To yes, sir. And I am kind of fast near one by 1,000. And consider yes, and lady, no dear children. What they bring more thing, Papa. Send Papa Yahoo, Sikape. I didn't be a it's about money. Bibia, because I'm a buy young cornet. Every 10 they offer the pot tools or come when they are the Africa. Twas why. Depending on you, Sikape. Yes, and what for? And what? Dear, me away. My way. Would depend on me. Dear now, what to Panda? Tom Post and Nebuas. He now, Nimbabia, Yakasana Kelly. Mekani, Mifiani, Medani, Mirini, Megani,
ahunwahoa. Yes. Ahunwahoa because wɔnam adeɛ no ɛnso no tɔnano ka wɔwei wɔn pɔnkyɛ wɔnwan nipa bɛyɛ ahunwahoafoɔ sɛ brɛ ne kɔ awie a na wadi n'adi ahun sɛ ɔwɔ hɔ na wakɔ folo no nkyɛnyɛ wɔn sɛ wɔn kɔn TV so ne radio so ne wɔ kaa wei wesi mi wei wesi mi wei wɔsɛ nipa bɛyɛ ahunwahoafoɔ boasting to aso ahantan pride tí o bɛ wura asɔre dɛm ahyɛ kyɛ de ewura hɔ efi sɛ omu awurade ɔnfɛle no sɔfo bɛ hyɛ kyɛ de atena pɔpɛti so no aka akyerɛ maa ne sɛ muntum duku ahantan to aso ma mi abususɛm ka bɛ kɛ abususɛm etie awurade wɔkyekyere ɔbu so kora nkɔ abɛduru yabrɛ mo hello jẹ bɛ kɛ abususɛm ebi te sɛ adan na awu bebree saa awu te sɛ ntwɛn mi dɔnya mi sɛ awu bie ma mɛkum wonyam mɛtena so ama akora na wu te sɛ deɛ nipa bi na ɛsɛ na wonyam bɛ kɛ abususɛm nti nɛ ɛma bebree wɔ ha wɔn wo na wɔsan nyɛ mo ntɛm a na wɔfɛre kɔsi nipa tumi hwɛ ne nua anim kakyɛ sɛ wo te sɛ ntwɛn hwɛ ne nua anim kasɛ wɔ anim sɛ aboa bi nipa mu sisa mu woso ka nipa yɛ kasa na ka fura panno yɛ bɛ ka bususam ɛnyɛ ɔtwe ase no nkwa na bɛ ka bususam atie Nyankopɔn nipa ɛka bi kremofo ɔka bi kremofo di Yesu atam so yɛ mpraba yɛ sɛne kwasea ne aboa nyina bɛ ka bususam atie Nyankopɔn wote ya wo ka bi ɛyɛ sign of end time sasa mu sa de ma wo ya ofra bususam na okɔ de awofo asɛm wasɔde afe ɛma ya soɔden te sɛ yɛ tu nipa fu biem ɛtwam sɛ yɛ tu nipa fu kɔfo bi ba tu nifo ɛtwam ɛnɛ 13 years na wo twempena 12 years na wa ya abortion yes 14 years na wa wo Mesiya state me dan ne ho ho ne nkra no omo ji omo ani tetan ho sɛ nkotere kwa nkra ne bebre me dan ho ne wo tetan dan ne ho sa so den omo so asi ɛyɛ end time kran ketwa sɛ sɛ wo yɛ panimu kra na anyima na afere me wa sɛ nkran kete into nipa fu biem because ono no opie ya no uma me kwa bia tia akra ne sa ma uska me boa yes ona ma uska nra ade toy bi ani die nti wo be da kana asa ana ma me so mu sa ba bia akwa ndi ska ni free buy te se breman efune da won se wunyini cha ye na ye dey wunya 50 years no sa na ye dey nti so nya sika na o china oto kamiri no wu adekye akora obe aso den ajayanko boniayefo je nyame ya mamu nyina the whole of this year and 31st no wadwale ho ba so no boniaye enso ohomi free ohene so tesame die yi de wuram edoso pa ohomi free bebre odu hospital ayale oxygen yere chewo dabi o se aji uska utia asasi unam so free empani force asase sonso nye ba bia na etia e ba se bedidi nipa nsam no aye toto wa afa no ba bia na betuma kofa ba bi wa afa ye charge wo nipa ye boni aye so wonyare ya onima radio jesu wo yare ne nsepo no wo kwa asore wo ko mpaibo ebra wonya aduma na da bi wote awurade nan ase sufre awurade boni ayefo onya aduma mpotaite kura wontua correction wonto okan kwase asem na me nkofa misika nkoma sofri me na mfa misika nkoma sofri asofo no mu pesika ana mu pesika no manya bi nso so na aso nya aduma na asole wontibi tibi ni pa ye boni aye awurade ni bibia ma no kura mpo ko asole akoda na sana eye ne den yes boni ayefo
Enti saa boni ayɛ na yɛntimi anhyɛ Awurade anim onyam no ɛno so na deɛ bɛkɔ sɛ yim yɛni nkayɛ ma Awurade sɛ Awurade na hwɛ wo so ma adeɛ kyew bɔɔ ho ban de wo kɔ de wo ba sɔle ma atimi didi ebi didi fo mu mfe ebi kɔ toilet fa rɔba mu ebi to nso fa rɔba mu boni ayɛ ufiri wa kura asɛe ba bɔhyɛ a wohyɛ Awurade na dɔɔso ɛnɛ wabɛtene Kumasi apɔ ho te sɛ wokuro nkwa yɛ hu wana aka sɛ yɛ wo na wo ba boni ayɛ deɛ Awurade de maa wo no ɛnyɛ ɔfɛ wakyerɛ Awurade sɛ ɔyɛ sisifoɔ monim sɛ ne nyɛ berebere yes ani berɛ kyɛ sɛ wo obi kara koraa sa yi wɔ ni bere nti wakɔ wie obi kara woyɛ bayifoɔ boni ayɛfoɔ ma ɔwura Awurade de maa wo ɛnyɛ to wotutu agu akɔfa rɔba natural ɛne artificial deɛ ɛyɛ na yɛ baba wɔtutu natural ne de artificial asɛm boni ayɛfoɔ ɛmoa baabi Awurade de wɔn tena yɛ nneɛma Awurade de yɛ wɔn bɛsi nnɛ ɛnsesan yes ɛda yɛn kɔ wana bibiara wɔn tema wɔn wana bibi biara wɔn tema wɔn yɛn kɔ time ni wana wɔn ni dɔ apamsɛfo nsakubɔfo wana wɔn sɛ wɔn akɔnɔ so wana wɔn tumi nhyɛ wɔn akɔnɔ so yes this year young guy young girl mmarima dodoɔ sɛyi na ehu adagyam dɔɔso mmarima dodoɔ sɛyi mmaa dodoɔ sɛyi dɔɔso abɔɔhyɛ dodoɔ sɛyi bebree ntumi nhyɛ wɔn ho so wadwene sɛ ɔnkwa na ho yɛ ɔdɛ ɔho abɔdamfoɔ koraa ho yɛ ɔmu dɛ ɔmu nyinaa te akɔnɔ wonni ahohyɛsoɔ wontumi nkora asɛm tiesi a wɔ ha yi woyɛ kristoni ɔsɛ woyɛ sɔfo woyɛ asɔleba ɛnso disi ahwɛdeɛ wayɛ ɔho mmaa dodoɔ sɛ no wafa wɔn nsa wafa no wakyiti wo kunu wakyiti wo yere bɛyɛ wɔ sɛ ɔbaa no ahu to afa ho adi nkɔ so da abɛni bom a wɔbɛka ha na ne wakɔ so atwɔ mpena wɔfam because soro wɔyɛ ntwempena bɛtwe ne fam ha na abɛtwe ne gyem wobɛtwe asu hallelujah praise the Lord ni ase mo hyɛ soɔ to asoma me wɔn a wɔyɛ wɛmfoɔ wɔn a wɔyɛ wɛmfoɔ wɔn a wɔmpɛ papa wɔn a ɔmpɛ papa afetwafoɔ ɛniɛdenfoɔ wɔn a wɔhoran wɔn a wɔhoran wɔn a wɔdɔ ne gyeɛ sɛ nyankopɔn wɔn a wɔdɔ anigyeɛ kyɛ nyankopɔn asɛm politics bɔ my God abusuafoɔ meka ne straight akyerɛ mo football ɛnyɛ Awurade mu adeɛ wrestling ɛnyɛ Awurade mu adeɛ ba mo a mo tiɛ kristo ɔman ama nneɛma bi wɔ satan wɔyɛ clever o ɛbɛyɛ sɛ ɛyɛ mmarima adeɛ bɔɔl deɛ ɛyɛ mmarima adeɛ boxing deɛ ɛyɛ mmarima adeɛ ɛna mmaa so deɛ ne deɛ yi meka ayo ne hwɛ na mo hwɛ na meka ho sɛ yɛkɔ stadium akɔhwɛ bɔɔl ticket foɔ ɛkɔ what do you call it yɛ fɔ ne sɛ yɛkɔ stadium yɛkɔhwɛ bɔɔl yes masa my bet yɛhwɛ bɔɔl satan yɛ clever sɔfo bi ne nsɔlema mmienu kɔko wɔ asɔfoɔ mmienu baako sɛ ne sɔfo akɔ stadium sunday ɛna baako sɛ de nti na wɔwɔ ahwi so ne sɔfo na ɛnyɛ bɔne ɛna obisa ne sɛ maame bisa wɔ bible so wɔn Awurade honhom ka wɔn ɔno ɔyɛ Nyankopɔn ma nti wɔ sɔfo Awurade honhom na kaa so wɔn kɔ stadium kɔhwɛ bɔɔl na bɔɔl adwensakyera bɛyɛ ne wɔm na akɔ ne gyina hɔ ɛna ɔsɛ na sɛ bi a Awurade bɛ sɔ kɔ stadium wɔ na ɔkɔ pirikyi obi wɔ no so waboa ɛna yɛ a mo nkɔ tutu dɛ mo nkɔ pirikyi ɛyɛ honhom atum nti wo last time nyinaa teaching style wɔsɛ Chelsea ne Barcelona na ɛbɔ bɔɔl na wogyina hɔ as a Christian na wobɛka kyerɛkyerɛ Awurade honhom ti wo mu ɛhwɛ bɔɔl check time Ghanafoɔ ne yɛyi bɔ bɔɔl na yɛsɛ 96 asɛsɛ asɔfo bebree de TV kɔsi asɔle dɛm na yi TV ne kyerɛ nsɔre ma football hello yɛtɔ ani gyedeɛ
politics no di ekyire nso asɔle kuna yɛ kifita ko yɛ crusade etu kurom wanko papa ni mu GNPP akyi nso me Kenya me so no kura kyerɛw akufo ado ne ban hyɛ party t-shirt enko road da ko yɛ campaign da jeje banko bi da mama banko bi da papa si di omo banko bi da say ya beto aba omumba esi se t-shirt omani abere mutuma ya papa omu kura rally no ya start pele do mu nyina akwa abrochire omumba ne nto aba ne bi owre president for no mumba ne ntubi eduru ya ne do mu kwa abrochire na me jimi chebu ase na me nya asambere ma nya mpi enya hwe na me tie wiem hey no apia ne na niasi aye chese ba so na chese na me niasi why jimi papa she shia kana for kra bon mpo mu hwe etwetwa ni mu ni jimi tata at the end of the day branch wutina wa hwe ya go unyade me nature ade bia me ya me nya hwe mfuso me nya da me be yi bibia me tena se bi ka calculate ya me sha na me bra de sa de ni se mitirim ye be di dia o se mo so we me nu abusa bra enam we die na nya firim waka kire me say fish kasele na hodi wo enam pa ne ye ti me fish kasele sa ko si say me duru je chase na me ni tie ye bra o di mi nya che so unse ma jimi sa na brofo ne dia ye o so wa jimi footballers ndi akochaki wo musika hate sa wo tebu asana wonum nsa me kwa kuti minimu no personal ni school oti ye ode maso mo prince ye preach wo to okwa no de yeko black man wa baza nya kakra minim ni fie ni ne yede ne ba ya makwan bia no de ne makwa abrochi no makodi holidays no maba ni company obi de nsa se ka ne baba akwa no de ni bakro ekokoto timi tum aso ansa wasesa abre o se nom e wo boase wo gina wiya wemu na wo ade a wo de gubu a no woni na woni na awurade abusa wo enti we ya yo beko heaven wo se da bi wa wo de gubu no wo abusa wo enti e mo so beko heaven wo se da bi ya awurade o tinte su Satan de be na ya papa Satan de be mo amonka Satan de be na ya papa wo wiase Satan de be na ya papa eni tedie ni pani ti ensem hunu kika ni me hunu ni ma ye nya benefit bien free eni pani je ho nti wontimi nkyere o ma na kyere pa bia wo fie na wo di politics ni na wo di kifeti ni papa mo ti sa woni mo nyam kra awohoro me papa oso won to dameda ko oso mo to dam bia nya ni die the first time okoto dam obo sotoro wa kra kito oso no to dam o cha hey kasi atoni enko so woti na ni na so wom sa wa o si free ho free ambaso kro bia mu papa fu a eto dam mo nya ni die mo dia mo study wonyini sa bia ye mu no ye be du atam yes dam loot o wale ne sa ne ma obi o ye addicted to it bia kro no nya ni die abofra be di watam sample aye da ko mu bibia na me ho ne de we o se enti na o se ahye no to ne enko se ahye da ko aye le we na ni buofu ti o ka se to no gina ho o ya no ka wu ye o se wajini wate me no to da me enti mi fa ho di watam sa no mu de ntokwa aye eni titiye eni ma emfa so mbere ni pa especially young blacks ni Ghana no ne ye ni me hunu enti wose say we ye mbere ni mu no nipa be eni be gi sa ne ma ho awuhudie eno ne nipa eni be gi asin onyankopon asem nti asoli a wo kokore na wo be slide teachings wo nko umpe nyankopon asem se se me ka so bia ni quotation fa 5 this 2019 31st Sabbath ya this 2019 31st Sabbath ya habiu be yire papa mo pa enso Chelsea players nyina di onim bra bobo Chelsea players edin mami onim bra onim do do say
ɔbɛbɔ ne nyinaa ɔwɛ brawe wɔ n'anim a ɔbɛbɔ ne nyinaa aso wɔn awia ɔka sɛ ɔmo bɔ Yesu asuafo yɛsɛ Kristo ni bi mo bɔ Yesu asuafo die wɔsɛ na Nebukadnezar aka ho sɛ Nebukadnezar aka ho ɛntabusafoɔ ɛkwan yɛ sɛnsɛn sɛsɛn bɛfa so aba no ɛnam ho kyerɛ so yɛbɛgye deɛ ɔwɔ nyinaa firi wo nsam ama kɔdi wɔn nsam afei wo hia bi a nyama terms and conditions ebe kakra Christopher yentimi nkɔ abɔkyerɛ biem this all accept omo process hello say ye chip hyehyɛ omo hunamu na abrɔfo ne de omo asɛe o ye chip so omo hunamu a ɛma easy access to adeɛ bi omo yɛ bia Revelation chapter 6 verse 1 2 and 3 and 4 ɛna me de isi ɛhɔ ɛne ehunu sɛ ɛno so ɛba bɛsi wɔ asase wei so nti saa ho kyerɛ no ɔmo hyɛ ho nkɔm na kwan bɛfa so aba no kyerɛ yɛ nneɛma a ɛbɛsisi no nti esia no president na ɛbɛbɛba ne nyinaa Muslims ɛna ɛbɛteki dominion ɛba saa ɔmo bɛtu asɔre afiri school dan mu ɔmo bɛyiyi nneɛma bebree afiri som ne mu ɔmo bɛtuatua nneɛma bebree na afei Christopher start abɛkɔ persecution mu ahokyerɛ mu nti nɛ so ye Kristo ni mapa na atia na wo mazia eye masa ho kyerɛ because connection untimi nya dai enye untimi nya connection biom cause mazin u ba wo de bi to so na de bi ato so ti Revelation chapter 6 unti asama John kan so anu edi kan so anu edi kan no na mo se adwama ne tin so anu na mo se adwama ne tin so anu a edi kan ba kwa no na mete sa transfer ba na mo ba ko na mete sa transfer ba na mo ba ko ka se edi ne enti sa pra na ka se bra na me hu na hye obogo fita bi ni do tin so no na de o tin so okura tebia na okura tebia na omana botire do fredi a wodi nkonim na ofredi a wodi nkonim ga sere wakodi nkonim verse so no etoso mienu enso anu etoso mienu mo tie dia ba no tie so anu etoso mienu na no mete sa transfer etoso mienu na say na obogo fufuro kokko bi fredi obogo fufuro kokko me busa mo ye ikra ya mamre ade kokko gina ho ma de teacher se libra pa no Elibra me say ye beti ye marry ekom aye prophecy eba enso bi gina no odada o enti sa wa ho betimi ato no na satan me kura duro awia no ene akoya wo satan kwa asahi ene ukwa fasika bajisika na mini se sa aso no musa to connection because we timi yiska ye to connection mo wa ide on se ni benji fa 4 million bra na me ma 10 million no mo timi yisika o jo 4 million ni de ayeden o jo 4 million ni de ayeden ti pongona otoso mienu no o ye red koko ani bere danger yes and say nobody otene so na wo de se o mi ye wo tene so ne ma na wo de se o me yidie asunje twa sanse obi aka bo me yidie asunje twa sanse so ka bi o me yidie asunje twa sanse so asunje fra sanse so na wo kunkum wo ho na o mane nkante kesie ti e be yasumja fra sanse wo so o bra enti adwuma nti okuru ho a unu ya be de uti beti beti ọbẹ̀mú àná wọ́n ti nsuo ní wọ́n ti kẹ́ ẹ̀ ọbẹ̀mú ọ̀bọ̀dám ní wọ́n ti lẹ́ nkurusẹ̀ mu ọbẹ̀kum ní yẹrẹ ẹbẹ̀kumkum yẹ wọn ahokyerẹ ẹnu na ebi si yẹ a obi kye ne ba ẹmu mu mmienu twa mu kye wíyẹ yẹ ewíyẹ na ọsẹ fàá deẹ bẹrẹ ọsẹ bẹ nfa ma saa ahokyerẹ bi na ẹbẹ ba ẹnti sọ ọ ti yẹ a sọ obi ẹ mu yẹ sẹẹsi àmpọnyì báyìí wọ sẹ wọn ni wọn nam ọfọ mpọ nam asase kọ wíyẹ sọ wọn ti tọ. Na abɛda ne mpɔnkɔ atwumirika ɔda ɔda akwaye sɛsi ampaeɛ mfa ntuo me gyina wo so sɛ wobɛso awurade na wo nsum awurade mpo ahokyerɛ kakra ɛbaa wo suo yi ɛkɔm kakra ɛbaa wo so light bay kakra ɛbaa wo so adwuma ɛsɛ yi hwɛ wabrabɔ kansili sɛ bɛrima de ma wo nti ɛne sɛ nnɛ ɛba sɛ wakyie o nti na aba no so wɔha adwen saa nkora no mpoa ne mpoa timi su saa na edi tene tutu ọkọ nto
yɛbɛyi asomdwe fra asase so na yɛkunkum yɛn ho ahokyere bi si wiase nkɔ n'akyi bio wɔn a wɔwɔ wiase na wɔn ho bɛtɔ wɔn saa bere ne mu a ɛna sɛsɛsɛsɛ bɛyi ne ti yɛaka kyerɛ sɛ reg ɔho kyerɛ wo ɔwɔ pɛ sɛ ɔyɛ nyame dwuma sɛ nkurɔfoɔ bi kora wɔ hɔ saa ɔpɛ sɛ ɔyɛ nyame dwuma yɛne yɛbɛsi asɔre dan ama yes yɛne yɛbɛsi asɔre dan ama yɛbɛtɔ kaa ma wo yɛbɛma akaade bi a aburokyire kuro biaa wobɛtumi akɔ so wei ɔmbɛ yɛbɛma wɔ channel a wabɛpirikyi wɔ so bɛsa ma tv yɛbɛbie radio akyɛw yɛde 50 billion bɛto account so hello ɛno ara no ntabusuafoɔ obiara ma ne wɔse gye sɛ nyansafoɔ ne madwemba nkoa ne bɛhunu saa asɛm wei na sɛ monya ho sɛ saa akyiwadeɛ no awura konkron bia moma mo ani so nti sɛ woate sɛ bank ɛgugugugu wɔ Ghana mfuo hyehye adwuma egugugu ha mines ne egugu ni companies akɛse ne egugu no ɛnyɛ hanko o wonim sɛ sɛsi a ewiase nyinaa akokura China ɛna China foɔ hyɛ nkɔm sɛ by 2020 wɔn bɛwura fie bie mu the whole world but wɔn reach the whole world by 2016 yes so this is kura nuru bɛ 2015 ɛna no so yɛ nkɔm sɛ kɛse metumi de Bible akyerɛw China foɔ ho asɛm ɛwɔ Bible sika na wɔn ani biri gold na yɛ natural thing no madasi mu wɔn baayɛ no na China no anka na saa de no ɛyɛ bosom si hɔ dada ɛyɛ gold nko a yɛfa no madasi mu ɛna wɔn bubu yɛ de develop kuro no nti esi ano America nyinaa akɔfa nneɛma wɔ China companies akɛse a wɔga ɛyɛ America nyinaa fa gugu ɛnyɛ Ghana nko tie yie no ntumi mɛ ɛsɛ tete deɛ ne biem a na wɔn di koko free no ɛmɛ biem. Amma bim am yam fo nipa 11,000 biem ɛyɛ prophecy hwɛ sɛ ade pamfo munyina ye na Christopher yan wunya ogon bi akwa wate no ya pa ko because wo obi a obekoma de ho ndaka to se twana wa mu ma no yes twane pa mu ma no wo so beka sa wonyɛ ahonta ne beba na sa ma beba nurse fo ebe pa se ya fa you are the same ho ma me mame condom ye me say drugstore adura ye ton ho kese e ye dura di abortion condom we e Kristo ni we betina aton bi otime ahokyera ne beba si aduma bia ni wasika wo mu ta apetasi no dear apetasi hello aba kika bi kyerɛ wase yes bonsam Johnson sika wo mu papa abra we busa eja edwene o de so busa no no to bi bo be che ro di ye na wa kina pinti wo ja ye o hoto wa ye hia nkasa to se wa no be so ni nyam so partner se o Kristo o rich ya ho be kyere ye ba ya ho kyere ne Yesu ni nyina o se dabi e be dane de ye hallelujah o se bi da se si ade ya me ko na me ka nsem se mo be su na mo twajo na wiase ni be gye se si ayi nti me sramo saa de we na de se ne beba empere wo ho se by force degree we be pese me bo obi ani wa obetimi apagya wa asase we so a eye ni kan se ubetimi apagya na dia se ro na apagya wo anasa bonsam na apagya ba se free sa na bi ebi ni wo ebi kura ni wo ebi so nsida ti obi an hye ne sapo mu nsuo so nya de obedi de obesa uno obi ani competition ko ema no munyai se de bia pata de fofra ba asole munyai unye sukoko munyai osunya di wan kase mienu osunya di obedi ani do de be kata wo jata de nya life atade ye nkata ho ana no kura no wasa de ma wasa twitwa bi egu eye nkata ho osunya de be kata wo ho se ye hu wadagya mu kata wo ho eno nko a manu ano so ma woni sunu buni bebire na nya kakra obedi a na emmiri mu tani mpa ho de yes
mehu obi a n'ani abere ahonam fa mu nneɛma wodi aprapare twema me ntwea sɛsi a maki ekura me sɛ na me buhwe a mɛba abɛfa biem ka ya mede ba yɛ mentena mu biem su ɛsɛm nyinaa bia ni wa yɛ adeɛ die no bi wɔ asase wei so yɛ ne dea die bia ni hɔ bia ni hɔ ɛnso ada obi ka 4 million 5 years ni ɛyɛ bra agyan fa kyɛn ɛnna ne ka bi ɛyɛ to ho bɛ kyerɛw ma bebree wɔ ha no yɛ hairdressers pɛgya wɔn nsa a no mu nye sika paa ɛnɛma ma wayɛ hye nokora hello wei the same thing ɔmo nyinaa ɔmo gyegya kristo nti sɛ ɔpɛ so ɔde abɛrɛ papa kyerɛ kristo mu nti sɛ kɔm na ɛde wɔn te aseɛ sɛ awurade nti na sɛ kristo mu wohu amane a tene ne nti wohu amane a mama mu bi hu na amane sɛ ɔkorɔmfo anaasɛ ɔwodi ni na mmom wohu na amane sɛ ɔtene ne kristo yesu amane a yesu hunu yɛ ɛbora yɛkɔɔ no ɛba yɛkɔɔ na yesu ne korɔmfoɔ ɛnso yɛkɔɔ ne sɛ korɔmfoɔ nti sɛ wohu na amane ɛkɔm dew te sɛ tenenini a you are blessed mmiri wo mogya ni ɛnyɛ adwuma ho ntimi nyɛ ɛnkɔyɛ turumu sɛ bɛma asika nti na wabɛbere nti yɛ a mosuro ahokyerɛ mopa afɛmfɛdeɛ mokɔ challenge wɔ asɔre dɛm mu a mekora mete mo sɛ obi kɔ challenge wɔ ha bɛtu asɛm kɔhwɛ ada de bɛsa afoforɔ metaa te kora sɛ ɔdaneda ne ho a mɛstɔpo hello tɔda ababɔ nkɔfɔm kakra ma yɛ yɛ ɔho nipa bi a wowɔ bi a yɛhu woni bi so a yɛhu wota yɛ ho hyɛ no saa ɛbɛyɛ kakra no abɛsɛ ɔba fam ɛnora ana sɔfo kɔfrɛfrɛ me ka sɛm sɔfo nipa wei ebi wɔ si yɛ ne ho na brabɔ no ɔntumi mma fam because every day ɔbɛte sɛ ɔde atade foforɔ ne kɔ program saa so deɛ wode bɔ bɛla wɔ wiase a ɛbɛma wayɛ deɛ tɔda twi w'ani atade baako no fa twiaa bɛɛ bosome hello yɛ ne saa kyerɛ ma wadwe firifiri yɛ kora no a yɛ ne yere ne mmaa yɛ nyini nu baabia te sɛ yɛwura afi sɛ bɛtɔ adeɛ o bɛtɔ atade yɛwura afi saa nneɛma no na nka ntomo bɛɛma everyday bɛɛma bɛ sɛ ɔtɔ hwi foforɔ sɛ ɔtɔ trasa foforɔ sɛ ɔtɔ shirt foforɔ masa enti 3 years back itade ana wohyɛ na hwan ne kae bio hwan ne kae sɛ 3 years time na wohyɛ t-shirt bi na ɛfɛ atade a wotumi kɔtɔ paa masa ɔmpɛ sɛ bɛka fom mpo ɛnɛ wode pepa fom ɛwɔ ɔdan mu wode pepa fom nti gyae saa suban no koraa woyɛ bɛrima koraa deɛ yɛnka saa abrabɔ no sɛ da bia mɛ sɛ metɔ ade foforɔ dabi yɛnka ho tae nti awurade ma wotumi nyina nkɔsi awieɛ amen obiaa nye so bi awurade ma wotumi nyina nkɔsi awieɛ amen anyɛ sɛ yɛne yɛdi sika no akyi no ɔde yɛkɔpie dan bi mu duru a bɛka kyerɛ sɛ wopa ahotɔ a gye ɛnɛ maka ne yɛ akyerɛ onipa ba fa asɛm no nante na yɛ kronkron ɛberɛ ɛsɛm no mɛtie ne maboa wo ɛnɛ ne wadom berɛ ɛnɛ ne wo nkwagyeɛ da ebinom pɛɛ sɛ wɔte deɛ ate no wo deɛ ahu na nso woanya na wɔde asɛm no ayintaa nyansafoɔ na wɔyi akyerɛ yɛn nkokoa Zion, Pillar of Zion Church. Àwọn dìde a wáyé ní òmùmú no. Sẹ́ẹ̀bì a wọ́yẹ ní Turkey. Ẹni àmọ́ yà hódo aka. Nka nsẹ́yì. Kọ̀tẹ́rẹ́ nsúmùsùmù. Ẹ̀sà kyerẹ́ àwọn adwene. Yẹ wọ pa ní maame no bi ewu kọ a sọ̀nkọ̀nyẹ́ ni da hɔ ní efutu wɔ ya. Kẹ́ẹ̀bi ẹ̀ nẹ̀kọ̀ wọ asomdue kurom. Nso na ɛwɔ amanehunu kurom a ɔresu. A wɔntumi nsan mo wɔ n'akyi biem ɛma yɛn ho hwɛ. Ɛnna abaa no. Sɛ ɔte ha. Adi besi dɔn yi mu nhu Kristo esum da so de wonam uni nkwa wɔ obere mu wɔtum sɛ sɔfo ma yera menim Kristo mentom me nsan frɛ no yɛ nyina nsɔre nyina anam so to anam ɛbrɛ wɔ ni mami ɛbrɛ yɛ ba bɛbɔ mpae yɛ ba bɛbɔ mpae afiri sum asi han mu saa pɛsɛ nɛ wɔto nsa afiri Jesus yɛ lindiw ɛma mfa Yesu yɛ bɛbɔ mpae ama Pedansa mi ni nyinaa wɔ soro. Pedansa mi ni nyinaa wɔ soro. Sɛnɛ, sáwọn mi bɛ sɛ, ìkyá mi bẹ̀rẹ̀ mu ma Jesus.
Ebisa abere eti me wusu ache twa na won ko enu na ye won pa mo so for ene me pese cha me kra me pe ni padua nyina e ma Jesus na me to me safra no se o me ti ma bra boso na on fa me ye yo pe ya mama kwani mama kwani Jesus oya kania ebati mama say you freedom way na wo kwa wo koda won sori bi Be
Yes, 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 yes. Baby, oh, yes, yeah. Baby, oh, yes, yeah. You're fresh, yes, yeah. You're fresh, yes, yeah. You're fresh, yes, yeah. You're fresh, yes, yeah. Sorry, sorry. Wash, yes, yeah, sorry. Wash, yes, yeah, sorry. Wash, yes, yeah, sorry. One down, Yanni. You know what? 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 Jesus! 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 Jesus!
Bible say Ebra Yes Rasa Kyofi or say and then Kwaji Abafi. William Saint na Christo on the young for the Uyo Machine Wujakuya. Aye, Yen Muntia. I tried to make a community because I don't use it. Tawasi or Aquia or the young mammy. Now, one man setting Boyeli, not a net day. Generally, my mammy in Sasso. Around the towers, around the towers, around the towers. Another day, I am a Kwame Santi. My mom in Sassuama. Me two minutes after. Say Jesus. The very beginning. Now me foul. Do you remember? And then the crack one. Every day. Show me tea. I won't come. The family come. I said no. Or chill. Upia. My lady. With Thomas. There we used to do.